What a room. No, but no, in the many years. Nanaire. Kamya kwese woni gidie wo me. Na dia fa mani so wa hana. Dia ho hare smas ye na fere wo. Sene ne tibia no eduru sei ya. Sene ehu sine sei. Ana ba beduru sei. Entinya gidie wo nananom mu. So what wo kagya ya won timi nkasai. Eye saa na tie. Yade ba prekope. Nenso enko prekope. Eye nkakra. Sabi eburu sabi anyado. Sabi biboni besia. Meyi wasutire. Bibia anya no. Baby aduru ikura de. Nananom agye na wie. Entima bibia ha. Enu nti na me so me si mu a. Me si anoche kwache anoche ana. Anoche be ma na. Me so me yemra. Enti no ema bibia ha. Jesu no. That's Usugu ne kra so. Usugu ne kra so. Enya ni jinya nkwa. Ya husani. Yo, jaben. Na koposa. Ebo na dwudum yenu a. Onfa hohoro na ho. E ma ne pepa na ho. Na won de wonna. Why? Ubetimi dia hohoro na ho. Kama. De beta ne ho bia ma ne nta ne ho. Emfa bibia anka ne ho biem. Why? Pachu nchiri hwe. Enchiri hwe. Ne mo munya abo nchiri ni bia fatum. Why? Wadama. So watimi adidi kakra. Edio. Na. Bitsu baby. Wahene. Wadama didi kakra ma me wate. Na duru amede ma wa no pa no. Se wa ni dia entumi nya adwuma ma ne ni. See ya, no show you see ya. Na ho beto no. Nya gidie wo me mu. Na nya gidie wo nananom mu. Why? Ema bibia ha. Sa na yade etie. Die hu sini se kura nananom asa. Ntima bibia ha. Enya me nya wase. Me kon makwa hwe akiri. Bibia ni nso a na mofra ne mefrem wasome no. Why? Wahene. Ho beto wate. Ho beto. Ye. Be ma yemre. Nana mo kan. Ho beto wate. Beto. Adijina ho. Nana ne makasa. Babi apese ye fa no. Ye fa ho a, ye bakwa koto nhwehwem. Nti utwa se ye fa. Ye fa. Utwa se ye fa. Ene wo. Ye fa ha ye bakwa koto nhwehwem. Wo. E chance na de no wa medican. E chance fi pona no. Wa medican an kire ye kwan. Hwe, ma me ka se mo nkire. Enye me pe ena ye de nampo imu. Nananom e kasa fa mu. Ti be bia nam bia e nananom na akire me. Enya wu nipa de se ne awugira we. Wu kwan da be ya wo be kire me se ye mfa sei, obra ye ko sei. Adwe so so ya hoyi. Wunyi se nso nwani. Me so nananom kasa fa mu. Wo. Esra. Nananom na yi adwe amaye se. Onye kan. Ade tuna odin to kwa ba yentim se. Owura. Se wo ye hoyi wunnim pa se. Nso nya hoyi nwani. Sesa de adwe wani. Wani ani suo bai. Eni ekuro ani suo bai. Wawei, me ka kire o. So hu kwan na nananom so fa so obetumi afa so. Na mo me ne me dom de. Nananom na de nam. Nananom se yemfa sei. Dom no enya wo nkwa wo dom. Enya wo nkwa wo dom ti wo akasa ya kasa yie. Me so be ye me dom. Wo be tirem de me menye. Wo be tirem de me menye opoi mu. De nananom ba yi achema de ntiro pese wo kire nananom ba. Wo ya hwan? Oso ya hwan? Oso ya hwan? Wo be fa kwan. Oso fa kwan. Mi hu wo pretty oda. Oso mi hu adwo pretty sa oda. Wo. Apeni ntiro pese wo kamado mate de esa. Ana wo ye ni breakfast ah. Die na wo hwe. Eye. Ekwa ina mi ayira. Baby ina mi ayira. Ye nyila, baby apese ye fa no. Je be kwa koton so hwen. Tie de me ka tell no. Kwa ye kwa no ye ni baby ayeko. E ni papa ko pa ne ye hwe no.
Broni a obefa eja pade nti ne yenam poimu. Ena nanom ena kasa fa memu ansa ena makira kwan. Sa nanom kro na no be so be kasa fa mu. What's that? Abeni nti mo peso ka me madom ache de hye. Fa otiri wo be se. Wetu otiri wo fa se. Be so me no dom be fa se. Obetima pesa ko. Ni brefo. Ni brefo. Wa wo jimbi. Ka ne nko no ne di animu. E ka no nko ono ne nko di animu. Wo pre ni mu sa ye dai. Wo di animu ye dai. Adom be ne kura. Wo so ba adom ni kura wo. Kura. Wo di otiri be pama no. Siba. Tim na wo ko ba ko so do nyako. Wo. Tie di ado e ka no na be se nyako. Ura. Ado e. Owura. Ensi da. Samme wo me hu ja ni ndi nti be kwa kwose. Ensi. Ya no we. Etire kura wi dia na se bo ho ban bi o. Enwi bɛyi na wo bo ho ban. A won timi 14 ko chegem. Ana me ka kire wo se ba bia ya fa no. Se ke ho eja wo ho anka na no be ka kire me nya wo no be ka kire. Ene nim pese otia se nya wo kwa na no be kasa fa wo mu. Mama yanko. Oh, yanko. Listen. Me fantin ko shejam. Wasam yanko. Me fantin ko shejam. Yanko. Na no makasa chen se ba bia ho fa no. Honye. Mama yanko. Yanko wadi. Meti bo frama yanko. Waso wankwa. Wonko. Nako. Di machi. Ba bia be ko honye. Wasamote. Yanko. Wo be so. Yanko. Wo. Wa, oi. Onti. So they broke us. I would need you, Homa. Or may you could say. Yes, a good Jimmy. Abwe. Yes, Abwe. No, not to me. Abwe. Abu Tereka. Obiri Jase. Country. Therefore. Na mo jidia ya. But therefore. You know one command you buy now. And when I did yes, you are. My main country name. You go, sir. Just in the how. Adi abiem na asi. And I'm nearby you. Okay, say a who is say you know ma. I wo mo kopo kesi mu no. Aha. It's a BBC. Nokre. Yeah, you know how to one who say. Ba kwatiri ho enu ekosa kosinche. Hey. Samaba. Na ebrebe mo ba na si. Ana. Ya jira ya na me tu mane na muye. Na ka che jase sa wonwe. Neko. Na no. Mo ma meni mo mu ase. Mo ma tanfo nyame. Country. Whatever. Dia ma hunu. Eni enyai. Na chemi mu kakra. Ni chire mu ni se. Ahuni ejina homa akofo no. Enya na no kan. Nanso se ba akote ne ho a. A chire se ba akọ ayira. Whatever. We dia misire busa. Dia wa yira no ye kwan. Dia me hunu se si ade. Eye wo no. Hey! Obiri.
Ayawo akwafa wa nyina ba. Ayawo ana na wa makoi atempentenkwa. Onsa kan wo dan no. Wo se kwan no antene. Onsa wo pa ho chawo. Sa wo se dua emumu kokua. Ebupa wa. Eba ayawo awudiem. Mese wo dia nananom ne obadi. Wo mu fa ho chawo da. Nanso ne nyina mu no. Wakotra kwawe ne meko. Ma bo apunkyere ne mate ho fifire. Esan adom bia wakoda no so. Ene nananom nsa oda ne so nti. Meboa. Bilase. Na kaka wonko a. Kama mo twa adwadwo na ahwade a wopene ho. Bilase. Oma konfo. Yidi ai mani mu ye. Kanya masiya ni. Sa. No. Amotu dia sonson ya busu dia sonson. Me fafa mabrai mu. Madaroma. Muntia made sade yi. Na munyama no. Wa bugindi gandi Yesu. Wa bia license. Ra. Wa ye jan ho no. Me tini montrim. Sasa akwantu yi nyina ne ehya ase. Binti mi ni se bi na kumachi. Na mani kan sensim. Yo kan dey no kre. Ebise ko dru fie na owo nka ye ho a. Yenya anu ye bi afa ma wo. No kre. Mi wura we dia mi sire die kasa kakro. Ade enti wo no a wugina ho ne wuhunu no a hu nze nananom mo kasa ye no ade na mi ni akiri ni enko wonu a na se da bia ye afei eja wo mutu anko na mane kawai ni atu aso nko preko eno kre lanso ni ntimi nya no akwantin fisa debi o se sia no ewura no mbanu edimi entwi ahye baako de ne a baako na seso de yeko na de ani mini bebrebe yi ade ana ewura che bebrebe yi preko yenteri ade Wa bugindi gandi Yesu. Wa bia license. It's not nanu kalu. Oh, I didn't know for a hand time. I know how much one to each. Now, you see, dear, a day can now ditch my uncle. In none your boom, see you too quick. Mr. Winton Java. While when you said, Nananum lay, you know, so you can be. Did your back can know so see? Right. Nananum Cassette. Nananum Cassa from Becassa Mitzi. Dear, and anime pro. Yes, be a mean you are do much in
ana menye wasem nya na menye wasem ntum ebitu anamu yekuhia mpanyimfo yene nanonom ekuhia omo ne yime se menyi kan awo akwantu im tu dwen se me de mepe ebe bibia oboim idrum kantanan so anya mepe na me de kire se yemfa ana yemfa ananom ene kasa gumaso ti so be bre wakoma ase na wa jemi nsematum na yetinye tu anamo yakudu fi asomdwuma ebe boa me ebe boa obi a ogina ha bia okay se woni nsenso na nanom be kasa fam ti na nanom be ni entu pese me ntwe na nanom ba no ngofom abeninti ni sima we untie me ni undi asem na America ne so na ye nyina ye ho ntoye se wa dwen se wo bubu mi okubo so wa yo ho se won kwa ne na nanom be kasa fa wo yo so ho se ho ko ne kita wo sa ho ko bia ne kita dia wo hu no bia ne nso hu dia wo te no bia ne nso nte ade besro adaroba me jiditi ni ya di adanse so na ye kan na so o de ye ntie de o kan na ye hwe de bo akosi besro bebre Inti onos. Ati. Wachira ukwa. Nada yesi mejimi. Wana wachira ukwa nzeni yesa uko kwa ya wudi ni mune yanko. Ade. Metikani. Oh, deni mune yanko. Ura. Pesa adwi ni dikane. Asa mwedi ya ni peni nsemesi. Wachira ukwa. Adwi dikane. Ura, amin dikane. Piao, nana piao. Eda nana mwase. Omaye. Ba abano echirese. Enkaye no. Ehuno. Oh! Listen, wawaba. Wasaba beka wo bio. Oh, obiri. Amasanya. Abofra nananom dono. Enye won samna ne. Medase. Enye won samna ne. Medase. Waseda nso nananom ani. Sorry free wo. Sorry. Aya kwada ne ho do. Enye waseda. Ene wo mna ne. Sisi. Adafo. Country. Asida kitiesi na mma. Misom. Kukura yesa. That's it. Se kuri wuyi wani free mu a. Bichi ne baboy. Ananuma adom no enye kase wo so. Memfa me bufu. Enkomo wansena. Emre me kuro. Yidi adwene da achia. Ebehwe suofra. Mejimu humsuo ne esan. Mamenye ne foforo. Yabe di anko. Mejimu humsuo ne esan. Ananamu ni wani. Oh, jase. Sana sam. Asembe bio. Bia metwa akokọ ana sey bi wo mu an. Ubetwa odwan.
Ubetwa wa waye. Ka fi manim ko. Free hakọ. Mempower no kasa kura tie. Me do dwan no akokọ ye den. Ko bi na abetwa. Ama me na abetwa. Ne wo kyere ne na konkomwa. Mansa. Any person in one combo. What better you trust in Gassa? Are they? Raho. Raho, na sidi. Ani je di ene di mini biu. Ah. And I send Ben is here around. Bibi ato ana bibi ayira. Men come video mo. Chire me akasa. Chire. Ewe ti me hu me ho saa na me dwen ho a me nti ase. Na ten. Hwe mama ka sam chire. Sa asam ete said ye kura ebiwe aboboa no. Na asem bie ni ho a ye mfa ya no na eka. Enye sekan ne de ka enye ntwetwa asem. Edin ye de said ye kura na yatim. Nti ka di di ade. Na me ya won ti ase de.